some penny pie, any pana penny was said. Seven penny pa, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, penny wants them. Baby, oh, no, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, Mami sika kwakwa. Sika gani? Mese mami sika kwakwa. Mikute sika kwakwa wa. Obo wan kire mi anhwe. Enye me hwe ma so ba hwe. The meat ya na so ti ya wo. Togo no anhwe. Amesi. Ya bra nya kwa bra ko ti na enu ani be fira. Ansa ne ho atwe. Ni mo. Nko ben. Oi. Toba! Uwa, uko shimu anu ano ko. Ye Mama yangu wanka mawu. Hey! What? You crank mama. Come on, go by. Kokumusi. Catch on pink is a bema come to wash your muscle. Huh? What over? My Jacoma, I should have said, you're about to have more. Jatomo, ama Mr. Mukumo. Yeah. What a woman. Milk, your wife. Milk, and your mother, Miss Kakoko, mammy. What a woman, yes, sir. A poor man in the media. Sikako, you need be what a woman. So, here come a jackroom and cover the eternal only a car. Which I may be among. Why, what a woman had here in your bimo.
The pouch. Queer what? The sister. The butania man. Pouch. What? So. Hey! Kokumosi, one kind of crunch, I'm coming you what you got. Huh? What catch every second? What say, come in, ma? Huh? Who can me up from my home? Who can me up from my home? Who would you want to ever see me? Who? I said, I'll catch him as I do it. I said, I'll catch him. Kokudia, catch him. I said, I'll catch him. Kokudia, you know who just I know. I don't give a Susa. Mimi Jawasu. I don't give a Susa. I don't. Masuma. Masuma said to me, I don't give a Susa. The catch all. Masuma, I had actually him and the catch said to me. Let me first say to Matio. Kokumosi, me, someone catch him. What to be a sign? What to be a sign? I don't. Yeah, who died? As my catch him. I to be a sign. Kokumosi, Masuma said to me. Masuma. And to be Demi Pomuano, I can't at them. Kokudia, oh, this man. Go to the outside. Make it go home. Kokumosi. Men on the outside. Who can you call you, bra? Who can you call you? Miniano. Me person, me also. Me person, my father, seven year penny. The person, when you can say, Kokudia. Put the outside. Seven Mati. Masuma. Messine. Masuma said to me. Why? Messine. Kokudia. Fugu confua. Oh. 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 Fugu confua. Juma dia me de sha wonsa no. Wonti me ni juma ya mami o. Hwe. Me ti me ni juma dai. Juma na ma di ni nyina. Na ye obaba na akwaje bambo ama Kokumosi bambo ben media mini ba bi akwaje no Fugu konfo o ba so kire me say wo utumi me utumi akita wo no tumi bi che tumi bi ana tumi bi su tumi bi na che say utumi na nya tumi o media me ko me twamani Who say ya me shomeni? Is that for bears or no?
Esa fo ba no. Ah. We dey shomani mu sa. Hwede wa ye. Ah? Media me ko. Wa kodi mimi ndanya me wo. Uni. de frissons. Rien ça. Pija onsa. Pija. Otos. Bonito inflama. Como assim? Como assim? Qual que é? Não. Qual é? Mama, ninguém não me disse. Qual como tu é? I know you can't come home. Me want to come home. Said you yenya bodano. Sa na me so minya tumi no som. Ye hand to amu sum kata wonso. Ago. Sa sene ye yandia. Ago. Amram. Datima. Nana. You know we are kasa. O shamani mu anya yiye. E wosiman mu. We are the manim. Me who we are so. Me. Menim sa wo dwenwi wo akomam. Dendwene ho. Okoya diasie. Nananum nim bebia. Na no we adru. Wadadadadad. Esum kabisi yadru no. Nanso we akokogye no.
Minim se wo pie ya wo ba no. Wonan krapa wo di ka to di si abantene no. Minim da. Minim ni awu akoma. Minim ni aso akoma so ma. Ne se wo wie free ho. Ne wo wie yi na ne free manimu a. Me hwe wonim ni wakasa. Kwakumosi ho ya. Kwakumosi ho ya. Na me da mase. Esa dem ka kire wo no. O fa ni beta. O sum kasia bedru no. Akunu mu ya din. E ma kwakumosi. Nanso. Nana wo wia. Popin chano. Babi afama wo bia me wo ho. Babi ade dan kom no wo bia me wo ho. Me ne na tam yawo. Ne wo tam ya no wonu a na ebewuo. Kwa kuma to yam. Nana ho ya. Nananum ta na chi. Wo wo mo enkwamo me ta na chi. Ada baba ho se mewuo no. Ene na kwakumosi ho a kire no. Na so same meti ase yi. Emma so da bibiara da. Ekwamu jojo. That's me do feel. Nananum kwa. Kwakumosi. Efrema mbi bobo. Kwakumosi. Me baka ho. Kwakumosi. Me kan ho. Kwakumosi. Babi a wonam bia. Sem frema ja fadia. Intimi nante. Nesu sem frema ja fai. Monchen. That's the room, baby. If I won't position, one concern, baby, as I'm a bad baby. Ufi fu frania, sama, yeah, 240, So chance. No chance. No cressa kwakumosi. Na jaton safra ne se ombra. Cressa. Yo. Ene me den kra ma wo. Ko ka kire me bada ache hema se. Kwakumosi kwa wo ko no. Niema mi no. Se wo ma biem ana se wo ba ode ne yire ne beba. Tatu nana. Soma na nche. Ubi sam se soma na nche. Me soma me sanso a hyew. Na wo se me kwa men kase. Ate de me kan yo. What asa me kan no. Montene papa. What ne papa wo hu. Me see. Ko kacha me bada ache hima se. Kwakumosi ko na wo ko na ye niema mienu. Se wo ma biem anase wo ba ode ne yire ne beba. Afa de wate. Nana. E pacho. Bia manyina dure. Men ka se ma nimu da o. Min ni troda. Ni kurom sa subane eni ho. Ya vante temenso. Enti se mi ko di tropa de. Nana me so ba de kakara. Na sa akwa nana no mokora mpesa. Ono me sampani fu asem o mo kan na ye no kre. Woni aboa wo twea. Edi abra. Tafre wa no. So woni musa. Matafre wa no. Mame. Me ka kirawo. Me say fankra ne koma me bada ache hima. Asema maka kirawo no. Eno no.
Konsa bebrebe asamba badabi. Ufifu frania unsama ye tu fontie loba kwanti ade ya bebrebe na unyo na kwane. Na wasa mo de mechanic say. Oh, oduma nkoma nyame. Como assim? Kuda. Dem ho ya ne se bibie sinimu. Me ni so me tum afra. Me ho bibie mo. Ni se me se yeti hey. Kwaku. Fi se me si so a me nyini bedu sabre. Ti me di mani ho. Ni ho bi da. Ndi tumi ekura papa wo no. Papa no odru. Ano me bu anisa. Dem ho me ni so no che se me du asamado awi. No na machire. Me na machire. Me hu me na mpelifo mo wu akode nyina. No omo ye santene tintin. Wo wi. Na me hu se enu me so kra. Na afi me hu na se afi aka me yesa na adu me so. Ene se me ti na ni a me hu se ujira me so. Na me te dia me dia me won kra na se. Oba na wa. So wo yemu wo kasa na wo hwe wani mi sa na ogugu woni chi. So wo yemu so Nkasa ye ho kwada. Ase honhom bi. Ho so de efe de. Bi anti se na ho de efe na nsuro no. Mi suro no kra. Oh, nti my idea. My idea pa. My idea was so my danasi. Oh. Mi gua ni sa ko. What? Eh. Muna mo se de no. Ah? Muti ya na mudi mi konkosa me boa. Fiu. O ka sa sima mo kai nyina mante won. Adie. Kawanu tum. Wo se me sadie. Me yemum. Ha? Wo se me yemum won. Emum na o kasa no won. Aha, mumu free. Kwamai no ha. Kwamai. Monyo no mo ho. Ah? Kwaku mosi. O pasa o sayare wo ho. Ah? Woni me metu ya mo. Enga sabiyo. Pacho why? Wona chese wano wa me boa. Ah? Asase na motisuru mu asase kro. Metu me mama yira sisi. Baba sama yira. Debi. Ah? Debi. Yes, kudia. So, pana choma. Ya pacho. Why? Ya pacho. What's one amu emema mu di konkonsa. So mu je. Jennifer mano. Famano no wali. Me se famano. Ka wo be di won. Di. Okudi. Mo hwe mo huye mote. Ha? Se mo pese mo sa kom kuro mo ho a, mo hwe mo huye. Ha? Madam, why? Something now is what you. Go. He said, "Mo betira mbasa mo de do afu mamia." Mutimi ho amon ho sire. Na adi amba yi amani beje. Ina mbeka chemi. Kokumusi. Eta. Itimi babai. Be she wasa. Na kwa man kuru. Na ko hwe ne suye. Asɛm aba. Sɛ panie. Dia ba asɛm. Ofa ho te sɛ. Wofa. Nada, wofa nkwa ne tikuru ni. Kwaku mo si ko ne kuro mu no. Ya wale ya. Asampenipa. Onipa na pa ne wasam. Wiase mu asɛm mpenipa.
onipa ne pa ne wansem due wuta mpanyina usa wani memu adasi kumu bebrebe de asame badabi asame wanse da no di wadanse hweye le okoni nkoda ramon sansan mesumanu awiakete ewiasimu asame mpanipa onipa ne pa ne wansem Asamo pani pani pana pani wansam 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 dio begwo no ye no ana obetwa asabe wantida odi wan dance enko ho ati wana me friba dati krumu bebrebe efa unko sishi Won kon sa bebrebe asame badabi ofi funfrania